Onuanom adofo mede osoro nchiama bibiara wote musomfo Benard enka anwumre ye asem bi na me ne wo eche me kasafa nnome ho wiase a ye baaye no nipa bebre ede omo abrabo ahye fiefo nipa nyame abon aboja egu mu no se wantie awurade asem a obeka nasem no osi yenyi bi mfrim na yemfa bi nka ho awurade anum asem ekasa for gladness ahantan enti se nipa umma wo ho so na ukoye ahantan a onua mebisa wo se na se awurade punish wa oye ufia na se tumi bi na apunish wo ono nanum asem ade a awurade kasa fa ho pa ne ahantan wiase a ye ba nipa bebre abrabo akoye nnome ato omo abrabo so ba saa nkrofo na aso no ekwam praying se bi ne oil mo first one nipa wa asase so bi abetime nka advice ya mede oma wo neredwe ni ena ekwasira hwe woye abofra woye panyini wanum kasa etimbe wie wo bone wanum kasa etindo ewie wo papa se ubetima ye nhira a eye wo tetrema eda wanum se ubetima di a eye wo tetrema eda wanim ono nto ho nchene awurade betim aboa wo ama watima kɔ wanim wanyina kyere wasase wo yete so a eye wakoma wo pese wunyini kyere asase we so eye wakoma die ne wode wakoma beye awurade te akoma mu mabone entena wakoma mu hunu ma giveness na respect se saa noma mienu ye ba wakwani ma wiase nipa nyina be sori atia wabrabom ba enye yida wankɔ asori denim wankɔ sofo bi wankɔ bompaye wankɔ konfuo bi ho wankɔ malam bi ho ba biere ni wo betima sori atia wasase so because obene awurade nyankopɔn nipa bebre wa asase we so a owo wiase nnoma bebre omo kase sika owo bi obehia ni nua ewa abontene kom de no by owo sika no obemma ne bia sika kakra bi ato adwene di no ma me papa abrante o mani sika no ba wa mani sika no so no twam ko ba bi obesana asere no before se osere ne pe na nome aba wabarabo so why de awurade nyankopɔn de adwuma ni hyira nipa osimma na me maubi noma na wotata so no sika na wodi agu bank no enti da babia wa wo sweat na eco bank there is no income wiase ye de noma bebre ahya abayifo ba a ne ye afiri ye ho ye noma bi ayeye
Nura na no pai na me ne girl bi odi nkomo. Na me bisa ne question bi. Oye din ba akire no. Na ma hu se noma hante no. Me bisa ne se ba wo kwa aware na wo ba wachi a. Wo kwa aware no wo ma me ka kwa aware na se. Ana wo kwa twempena no. Wo ma me ko mpena twe na ase ana. Wo na nanim be ma na wo ne nam no. Me bisa again no. Ano papa na me ko baby. Na me no di nkomo telephone so. Na me te bicycle so. Na me se una nanka ho de a. Na se wo koye no. Wasana ba wachi a. You have to exam for your all life. Because there's something be go wrong about you. Di anything koso wo mam. Ba ni kunu ewo hɔ a ɔne ne wo fie no. Afa ne normal sɛ ne kunu nie. Nti na hu siesie poor thing. Wobɛkɔ na agboduku. Na ɔde ntoma asi ne bo. Na ɔhyɛ chalewate. Bema ne free adwuma ɔba no. Ohyia girl no na anu ne tinwi ne gu n'akyi. Atare hyɛ ne yɛ threaten. But all ba fie no. Oni sɛ obe miti ne wife. Ɛwɔ fie. Ba ɔbaaye no. Ne wife hyɛ gɔn. Ɔmpra fie ɔba atare hyɛ na pra fie hɔ nyina. Woyɛ soft mame. Thank you. By o marriage ne so be yes of mame marriage. Romantic nim. Nti senia dress no kono saa ne kasa ne so ko. Saa ne treatment ne eko. Because we are gone to gone. Nti asen no beba ne so to gone to gone. It is going too soon. The word it is come to going too soon in your life. By aware ni gu ye no, we wona na agu aware no. Ba no ansua ade ye wo fie. Na owa abontene. Na opre kwa ware ye. Aduane bia ni wa be ya ukunu tetrema oye ne de. Okọ restaurant ko didi ye no. Aduane na ye ne de. Nti uni nse owo mpena, oni mpena. Opona dwuma odidi abontena nsa na eba fie. Odi abontena aduane na ye ne girlfriend. Nti chop man no yi ma wo no. Obeyi ato by osan was second wife. Ewo out. I want to teach you. I want to counsel you your life. Don't blame any watchers. Blame your own life. Beginning, no, you will think you were high. I know the word I'm talking about, the message. Won't see ye. Da kuro bia ye woda. Watching an ubesua aduane ye. Ade ache. Wanyini ko wanim. Wo ko umpan fie so ba second time no. Wo be kwa ware. Ha no koye aduane ama be ma no. Wo kwa ware wasen aba wachi wo fie nipa. Hwe wa hya ase na nsa. Ba kasa onim kasa. Nti okwa ware no odi frufie. Odi apia abonten. Hwe bronsam wo ho.